me hu video bi enina mu se enkom chef fraba video no mu wo ka se no wa enkom na sesa free bra ye no kasa ye edi ye ba se free yewura ba omia so na aba yewura mahama so no ebepem na ye kasa yi bibia sesa Prophet Dr. Isaac Owusu Bempa, leader, founder, Emma Glorious Word Empower Ministries International. You know, young people nipa eni nkomo. Onyame nipa me moache. Yeja wo bakwa me na tisen. Boko ba na so Na mi adumo yamo akwaba. Ya, me joso pa papa. Me joso. Me hu video bi. Enina mu ni titru kumasefo bi kwa na forward bre me se enkom chefo fraba video no mu wo ka se no wa enkom hye na sesa yewura ba omia nkunim no wo nafa na menim se wanya bi ahwa anate sen yo bakwa me dafe na machia o ma unu mu ye adwuma no ene OKFM etiefo nyina bakwa me no kre mesoso matete eni anopai se menya calls bibri afri kumase me namfo no mu kumase obi efreme say yesi me masan aba be hyen kom se eye MPP ena din ni election no na owura baumia ena sisi nyame asade ahenie na ma no bakwa me enya no kre na entiya menya no enkofu bi ena omunam nkurase ena omu kasa asem ni kire atantefo dakwa mi nyina baabia nhyenkom enka se Dr. Baumia ena obedi nkunim wo batuye manya no kre de mi hu ya me kan ene se omapani John Dramani Mahama ono na nyankopon atwisu no obedi nkunim ewo afia batuye mu no ono na nyame de oman ahye ne nsa se omra no medi oman anim mfia aka mfie 9 entino so bi kojira baabi kase sofo Owusu Bempa abesesa na no ahye nkom se MPP ne bewini a papa enye no kre enti ubusa me a mesime da wase pa se oti ye no wati me busa me na maba be yima no san se mama me yima no a ebekoso atre ubon se enenam na sebe ebinom enyame nkasetia ene nyama bibiri enti kwa me enye no kre papa na ayi dia wo ti ye no om se video ana eden omu se emse omu ye campaign Ashanti region na omu kokoko infancy nkrum mu a eho no mu keka kasa ansem no ene bi so kasa radio so Ashanti region say the Sofo Owusu Bempa nyame asama na ba beka say Dr. Baumia no obedi nkunim abatu no eno ntino Christopher amu kumase ha ene ya no sei nkomhye no nyame asan sesa no enam owura Baumia kuma papa ene mpaibo bi akosunti ama nyankopon enam Sofo Owusu Bempa so abetesa nkomhye no but papa enye no kre mi nyina baabia kan nkomhye bia ansesa nkomhye eno ntino amanfo afre me pa eni anope kura mi amasofo bi kofo frefre masofo ebusebusa wo mo se na ede na ekoso yese Sofo Owusu Bempa san be hyen kom se ese de nyame aginkunimdie na free NDC for ede ama MPP na minni nkofo ko mu di se adwuma no enti brakwa me wakasa fidie so a amansan nyina etie ede abodawuro ede akire Ghana fo nyinara efiri nkran ha ede kosi Kumase asantumam ni baabi ase me Sofo Owusu Bempa me kasa o kasa fidie so anopai ensem ekoso na nya no kre me make kan baabi ase MPP ne bi win election no me nka sa enya no kre nti papa sanity yo papa free bra ye no kasa ye edi ye ba se
free yewura baomia so na aba yewura mahama so no ebepem na ye kasa yi ekina na wotwe na oman ne ekoto aba ewa abatuo mu bibia nsesan ba kwa me bibia nsesan enkunimdie no edaso eye NDC 40 owura John Dramani Mahama ono na nyankopon ede oman ahye ne nsa ye beto aba ne bewie no saa so ene ebeye saa na te bibia nsesan na bra kwa me we dia mesrew na men fabric tuwa bi enfanka bibi kakra mitieu enra na wo ka bibi fa yisi omo hihye bi omo di abase radio stations bi ene mfanse TV station bi a omo betusu omo pene betumi aka election no ho asem na mitieu na wo ka nsem ma mete se obi kura so edi bibi ebe kasa tia de na wo ka no ne cheye se me ka no kurenti no nipa ko na se ontimi nwene ene odi di atem saa enye hwe na kwa me de wo ka no media me no ya adwene 100% de ntia me no ya adwene enie omen ya hwiase ye soriye e britie besi omen mu ena ma batwe iso a ni nyina ejina yisifo no eso aye ma me mensa ene bossman ene sa mpenifo no a omo no mo hwe Ghana abatwo eso no sese no abatwo wi eye nibre abatwo eni kwa se ye kan anu tum ye ya hwe ha because yan hweye abatwo wi asundwe a ewo oman mu eni asundwe a yewo a wutimi pie esan ko fi asundwe mu akokodagye wa home akowunuma eye niema Edwade di ehira oman ni yan hweye enam abatwo yi so ye nhunu saa de no na me de me kasa se nyame sofo me menya politician but me ka de nyame aka chem se me nka ena me ka de bebo a oman no ma mi jin mensa no Ghana ya hwiase ne ye soriye ekuta ne nsam sisi oman se bribi besi ama basabasa yesi ama ewu asi etu atoto a ni nyina ebefiri ono no ho ena aba ena sasunje beba ama bibia ye totin a ni nyina so ebefiri no ho na aba enu nti no asama wo ka no kasafidie no so no omuntie na so pem sanse MPP fo ani abre pa ena NDC fo so o mani abre pa enu nti enipa obetumi ama enibre ajo na basabasa ye NC ma mi je mensen any bossman any mpanifo o mo hwe Ghana abato so enti so okase o single only radio stations bi pen o mo cover say election we ya meaning tibida na me kwa menti ase sanse abato bi ya to bia no eye mo central fo kwa na mo boa ema sebe asumdwe ba ema obi ehunu se di abato na eko obi ehunu se aha we nya sei aha we nya sei it's a desperate group of company mo bom ho modern e wo sa kwan yi abato aya na mo boa pa ena radio stations bebre wo Ghana hanom TV stations bebre ekoba e ma wutu fie kura wo hu di ekoso ma nhunu se aha se na koye ha se na koye e ma bibia eye kama but say so ka se muna mutu so few radio stations bi no mo pe no betimi aka election ho asem abo election ho dawuro dia na te se adwini bi wo mutirim na te se mu wo biribi e wo hono ma mo pese mo ya na eti bra kwa me dia ho kana kofo bi no nya agere me mente ase enu nti me dia nka mesre we yi no se anka ya papa chief imam ya papa Archbishop Nicholas Duncan Williams ene president kofo ene otumfo ene mpanifo mu o man mu omutumi eka na omu kasa kire maami je mensa na omu kasa kire yisifo no se oman emuja be hwiegu e wa batwe yi mu a ejina wo mo so etese eno a metese amanyokuo yi omu flag bearers akwa kosan asumdwie ne nikrata so
krataa no makosan no enya no na ebebo man ho ban but the yisi for beye e wa abato yi mu ene abato yi portin a ebeye ene pepepe yo a ebeye no ene dia asumdue beba e kataso muomuaso na obi pese ofa kuntu na se ye bibi na obi sa mente ase pipa na ya san no entimi nkonko pata sa abasaba se besi o polling stations ho no enti mesre sa asma wo kana Ghana fo ntie na sempem ana ye ntie no asopem na fei e papa president Kofo papa the person ka asem we utie pa because who is statement una we Ghana eja ye ka Ghana eja na wo ka ho bi ensem se no se utimi babo ntimba be address nanka what fresh and trofo as a father of this nation no nanka woni yisi akasa their press conference no what kasa actually yisi na wona wo ye eja a wo Ghana ha chief mem subeye bi nanka otumfo so aye bi nanka abu so aye bi na Ghana mpanifuo anka yen kasa nyame na me bekire mu nyansa but me dey me kire magene and battle we dicey a battle we very serious I am hweye sundua ya wo man mu no ye hu asundua no nkosi enti mesre Ghana fo mpanifo sen biribi sei na ye hwehwe sa president Kofo mo ba address na kamuni yisi na kasa na kamuni politicians no anase flag bearers no so akasa say abai a ye kotui ya pasundue mu electoral commissioners no mu na mo hwe Ghana abato so mo hwe ma bibibia enye transparent bibibia enye free and fair frenchim do bedi nkunim mo fama no do bedi nkuguo mama ne husu adi nkuguo ye mpe kataso muomu aso nti mesre Ghana mpanifo otumfo ye papa Kofo chief mem ene ye papa Archbishop Nicholas Duncan Williams ebre se ni ehia mo kasa ye papa Dr. Menson Tabel ya papa nyenim buadumo ebre we ni ehia se o se mo pasa e kire yisi no e ma yisi ni hunu se moja be hwiagu a enamo mo so moja hwiengu a enamo mo so etuo betoto a enamo mo so etuo toto a enamo mo so ntimidie mo ba ne me nkola agire na makire no ti se mo be fa mo mfa na bribia anya asomdue na de enu akwa me o kano mo nkoso kasa nanka mune yisi fo no nkasa mpanifo mfra yisi no nkanche yisi se de o kano nkyensan ye bosman asare no ana bosman ho ahwa no ontwe sansem ne nsan abato no do 7 December radio stations nyina obi ankova se de first ye no saa ne ye no yes se bibia because Ghana nya nipa ba ko dia Ghana you bia dia e de na e wo sumase a enti mo pese mo ye saa de wi munyai na ye nkoto aba no na Ghana fo nkyere di omu pe mimi odi for ma hyankom asumiti mi meka se nkom se amashenti also obia eye de me pese obia ye dabi ye pese oto aba no ma no to ma no ye pe bibia transparent na ye nhwe de Ghana fo pe ni ye nhwe de nyankopon so atu so no enti bra kwa me aka me metimi aka na se BBC a ye nka se owu su bempa uyo odi fo nto de atwon ho e toto na British show man mu a e ba affect me church members me family ga kwa no so sa yisi ma me no to no so na busia ka hu bi ono so be affected okonye basa ye nye 7 December mo mien koto ba no na ye nyi asundwiem na de obedi nkunim no ye mfama no na bribia enya kama na Ghana ye nkoso entra ya asundwiem ye mpe se politicians ebema mo jabia be hwiagu ye mpe yisi samo be bu atentia ama nipa be wu o man mu dabi na ai me no me be ba mo so ade amo ye no nyame no me betimi aba mo so moja ba kompo hwiegu nyame no me be ba mu yisi fo no so mo ma bibia anya toten ka na abato ba ko nipa nwotwe ene wuye so obi antimi anka ho hwe okokan ya se o su be mpa o pe pasa dodo Baba mami misa eyi ebepim se ebi a yesi January mu na ye ba ya bepim bi a be June mu no nkomsha ebe kire yi a nyame ayi ni nsa fi ye waba omia so e de akọ yondama ni maama so no ase nyame wo che dodo anamboa ana BBC Brakame
Awurade a yɛsom no oyɛ bibia ɛwɔ ne brim. Okay. Aya yɛnhunu sɛ nyɛ yɛn ne yɛfɔ so nyame sɛ nyame nyɛ nea ɔpɛ so wɔyɛ. Nyame bi mmom ɛna oyusu yɛn ɛde yɛyɛ de ɔno pɛ sɛ yɛn yɛyɛ. Me no meyɛ instrument a onyame fa me mu ɛyɛ deɛ ɔpɛ so wɔyɛ. Nti na mentumi nkasa nti asɔfo bi nkɔmhyɛ. Sɛ nkɔmhyɛ yi a nyame nam me so kaa yi, asɔfo bebrebe so aka wɔn so deɛ wɔn ahunu. Mentumi nkɔndɛm wɔn because nyame na wɔn kasa na me nyina ho bi. Me deɛ mate na maka. Nti obi so deɛ a wate no ɔnka wɔnyɛ abufuo ɛnyɛ ntɔkwa sɛ bra kwame ɛha ahemfie hɔ no adifoɔ 400 no obi a presentere sɛdeɛ nyame maa ne hu ne a ɔkaeɛ ɛna mekaa so kaa ne so ɔno so deɛ a nyame maa ne hu ne a ɔno so kaeɛ but ɛyɛ biribi bi sɛ saa asɔfo panyin no ɔde abufuo bɔɔ mekae asom sɛ ɔsɛ mekae aso ka deɛ ɔno ɛka ne bi wotemase ontumi nkasa deɛ nyame aka kyerɛ no wosɛ odiyifoɔ bi aso ka bi baasɛ onyankopɔn so no papai adentina odiyifoɔ bi ka asɛm na wei ka wei different na wei so ka wei different ɛpakyɛw ɛwɔ ɛhaba hemfie hɔ no adiyifoɔ 400 no ɔmu nyinaa presente ɔmu prophetic word na sɛ ɔmu nyinaa ka yɛa ne sɛ Ahab kɔ na abɛdi nkonim bɛɛso sɛdeɛ obi afa so ɛpresente ne prophetic word now wokenka Bible no a Bible say eye nyame honhom enya bronsam honhom o enya bronsam wei enya adamu ni honhom eye nyankopon a obo soro ne asase no onu nyame ena suma onu nyame ne honhom se mewurawura difuo num no mo nse Ahab nkomtro na onfa so mfankum Ahab because no nyame peso kum Ahab enti wo ye Ahab na abedi nkunim kono abedi nkunim eso na okoku no eti du ba bia nyankopɔ no ma hye nkomtro babai enye nyame ohom na ma omu hye sankom babai eti du ba bia nyame timi manipa bi hye nkomtro papa me de Bible no nyam nam kyerɛɔyɛ kakra me de mahu wɔ Bible mu no na me ka no Bible say nyame honhom nyame na me bɛkyia no akɔka sɛ bronsam honhom nyame say me pemi honhom bi onko Ahab ahemfie hɔ adifo 400 no bowra omumu no mu nyinaa hye Ahab nkomtro na da honhom mukɔ da Ahab na onko kontokwa na menam tokwa no so nku no enti why ne betimi ena Bible so nyankopɔn honhom ba ko bɛ no ɔkyɛ Awurade ma me nkonkɔ efe adwuma no ena nyame sɛ kɔ enti saa honhom no ba Ahab ahemfie hɔ no ofri nyankopɔn nkyɛn ne ba yo enya bronsam eye nyame honhom ene boru adifuo mu enti obi ntimi nkasa adifuo no ye fake na nya bala konfuo na omu ye adifuo ene nyame honhom boru a omu mu sɛ mo nhyɛ Ahab nkomtro sɛ ɔnkɔ ɔkono no obedi nkunim a nyame na hyɛ da sum Ahab fidie because nyame pɛ sɛ okum Ahab eti sɛ nkomhyɛ no kɔba sɛ Ahab menkɔ a nyame nya biribi mfa nyina so nkuno enti onyankopɔn sɛ akɔ mpɛ sɛ mekuno because ɔsɔre tia me because deɛ mepɛ so ɔyɛ no ɔnyɛ ne saa ɔne ne yere Jezebel ɛkwan a mɛfa so a mekuno nye monkɔ na mommɔwura diifoɔ no mu ɔno na akɔfa diifoɔ no ba ahemfie so ɔmmɛhyɛ ne nkɔm monkɔ mommɔwura diifoɔ no mu na momma yɛnhyɛ ne nkɔm monka nhyɛ ne sɛ ɔkɔ obɛdi nkonim no ɔnkɔ enti yɛ nyame honhom ene bowura adiifoɔ no mu enti wontimi nka sɛ adiifoɔ no yɛ fake because yɛ nyame honhom sɛ adiifoɔ no yɛ fake deɛ ne nyame honhom no baeɛ no so yɛ fake ɛnɛ na kyɛ sɛ nyame so a ɔsoma ne honhom ne nyame so yɛ fake anaa babai na hyɛ Ahab nkɔm na Ahab kɔɔyɛ ɛna nyame nam so ɛma yɛkum Ahab enti papa ɛduru tam bi a wontumi ɛnkɔndɛmu odiifoɔ bi a ɔhyɛ ne nkɔm ɛduru tam bi a ɔho so nyame pɛ sɛ ɔyɛ biribi a ɔbɛtumi ayɛ saa nyame pɛ sɛ ebi kɔ ogu abɛn bi anim asia nyame bɛtumi ayɛ saa nyame bɛtumi afɛ diifoɔ bebrebe mo hyɛ nkɔm ubedi nkunim bare bia no waya asoɔden bia nyame pɛ so ɔfa so de punish wo afɔbɔ so tirim bɛyɛ wo de afɔbɔ so ɔnam na ɔpɛgya o metri so nkunim de ne de mafa wie
na baba so dia pa ho ntuma gu ani mase de baba de na kasa o radio so no o kasa is a politician also o kasa with boldness o kasa te say o medin kunim kura yi onu onye odifo we politician na djuma no oye nti mesu ye odifo na nyame ayi bibia atrem se menka mesu asa mesu meka me de ne body te say no ka no honam mu no onu o ka honam mesu meka sunsun mu nti me de me hu ya ne de eye NDC ene bedin kunim baba NPP chu mu ni betene ye NDC be win election baba baba bibia ntimi nsesa baba the next question is akabe na wotwe na abato na hyase sa within a space of time nyame ntimi nsesa bibi papa nyame nsesa bibi a nyame hwe opani pa bi ba me ha pani pa oba me ha emse enura na enu echi ana oba me ha nom na osofo taso usukura wa ha na masofo bi wa ha but me mo pani ni din me boni din already so ankofo yem be hye wo mo me ka pani pa me nka sebi MPP wo mo kasa don na se debut wo mu a o man kuta wo mo no but me pese me boni pani din oba ha no ni bedin komo na nkomo nso me nka but ya me ma ni hu ya ne se de etie no sa na tie onu mi din komo be 1 hour ubusa taso usu a obeka kiro na o mi fie ha oba mi fie ha najo na o ha obusa me de me kan ya ne se bibia ntimi sesa opese ohu se de no fie ye na ya sesa de no okay kan na ba jo sa pani na wo kan a wo wondin no wa ban mu wo di man so na wa ban mu o mo bu man e na meka na oba ye na sem ne sei oba ye na sem nyina ne sei de maka de meye bi a metimi de adana no menane no e ma wo mo na niema ye den ba mintimi nka no mintimi nka nsemi nyina public okay go ye penny pa da kwa me go ye penny pa enye se bia obi aba me ntina me kasa wo kasa video so sa ntina me pese me didin betu dwa no ba me ka e de asusu bia se na me kasa na o kasa du baby no oba no pa ni pentimi nsane no ebi tambia na mitimi kasa me nipa etimi nya me kasa me nya me etimi sesa na adwene esi ene etama onyankopon kasiri Moses se be ba be kunkum Israel fo nyina na mapagyaw ayo great nation Moses said de bi nya me mpene nya me otesoro no ono no sebi o owo angels akukudam 7 spirits of God ho 24 elders ho seraphims ho cherubims orphanims dominions omu nyina obie ni hono motimi nyame kasa ye man nyame sesa anadwene but Moses ye nipa etimi kinai eni nyame kasa e nyame kasa Moses de waka no me metie me anam kasa me betori Israel for na se no ma resume ayo great nation de waka no mate men say o man no me do man boni acha wo mu eti nipa timi kasa me nyame sesa na adwene enu bi na ohini zikai ayeye bra aze akoka che ne say ye o wel chonsa manse na ubiwu oni nyame kasa ai me nyame fra kachira azaya se me anam kacho se ko kachira zikai ase o ba bi ubat na sesa ma adwene enya dia me me na udie me mo man 15 years e dia ka ni fie ho nyame sesa na adwene nyame sesa na adwene who read Leviticus chapter 11 emo bi ho no nyame ka so mo ho nte ni bi amfane nsanka but se oba New Testament onyankopon ka kire Peter se emo na mo ho nte
Old Testament mu no afedi omu ho ate nto onsɔre ɔmfa ne nsa nsom na onkum bi kura anwe ɛna Peter sɛ no Awurade sɛ wei deɛ hwɛsɛm no a yɛbɛto yɛ ne kyerɛ sɛ ɔmo ho nte nyame sɛ daabi menka sɛ bibi ho nte berɛ bi atwa mu ne ho nte ba te sɛ deɛ mate ho enti nyame a yɛsom no otimi ma obi te sɛ Saul a ɔbɛyɛ Paul papa edu baabi no na wo sɛ deɛ ɛma nkɔfo yɛ sɛ woka se yɛdi nkɔmɔ kora wɔ ha ɛma ɔka sɛ obi nim a ɔnka nkyɛ His Excellency John Dramani Mahama sɛ wɔgyina mpendu obelusu mpendu em sɛ interview ɛna akɔyɛ na other stations no eti akɔ me saa asɛm no nyame na me so kaayɛ no deɛ ba wɔ akyire no ɛno na em sɛ sɛnkyerɛfoɔ no amfa anka deɛ mekaayɛ a ɛdi kan ne ho nyame ne maa meka saa asɛm no ɛyɛ no korɛ so mekaayɛ ɛna Awurade kasa kyerɛ me sɛ ante sɛ ɛnsɛ mu ɔden tɔ no so okay ɛnsɛ mu ɔden tɔ no so a na akoma sesa saa adeɛ no a ɛwɔ hɔ sɛ nkontimi nyɛ president bie mu no ɛbɛfiri hɔ okay now minim ɔsɔfoɔ bi a ɔnyɛ Ghana ni minhu ne physical da but mete ne nka ɛna wafrɛ me so ne makasa da ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ nyame akasa akyerɛ no afa ɔmaapani John Dramani Mahama ho sɛ me ne sɔfopani bi yɛmmɔ mpaeɛ ɛma ɔmaapani John Dramani Mahama na Onyankopɔn se ɔde Ghana ɛɛma no na me ne saa sɔfopani no yɛmmɔ mpaeɛ ma ɔmaapani John Dramani Mahama na biribi mfiri hɔ na Onyankopɔn ɛmfa ɔman nsa nhyɛ ne nsa ɛso saa sɔfopani no ɔnyɛ Ghana ni Zimbabwe na ɔwɔ ɔnyɛ Ghana ni ɔfrɛ me ɔsu bɛmpa wɔ me phone so ɛne me kasae sorry ɛna ɔsan frɛ saa sɔfopani na meka na asɛm yi ɛna ɔne sɔfopani no so kasae sɔfopani a ne mu odu paa wɔ ɔman yi mu enti Awurade na yɛsom no otumi sesa n'adwene bɛnyɛ biribiara so na ɔsesa n'adwene ɛwɔ ho ɛno nti ana nkurɔfoɔ ka na ɔka sɛ Papa Mahama nya adeɛ a obetumi abɛyɛ president biem ɛdeɛ nti na saa adeɛ no baeɛ na ɛdeɛ nti na afei saa adeɛ no firi hɔ anammɔ bi ɛna ebi a yɛ papa no tu a ebi a Ghana anaa nipa a yɛkɔba no yɛnhunu saa anammɔ no ɛnyɛ sɛ bi abere bi atwa mu ebi a ɔyɛ bɔne bi ɛna maa saa adeɛ no baeɛ because Esau Bible anka bɔne bi a ɔyɛɛyɛ ɛso so Isaac ka kyerɛ Esau sɛ nnome kɔnnua aba abɛda wo so a ɛda wo kɔn mu na sɛ wosesa wakoma na wogyina yie na wokɛntene wo ho a na woyi wo nnua no ɛho yawdeɛ firi wo mu a wo nso so wobɛyɛ nipa kɛseɛ na ampa so esi Esau etimi ma kɔnnua no firi ne kɔn mu ɛma ɔno kora na nkɔsɛ nkɔkoto sɔre Jacob sɛdeɛ na nyame asɛm aka no ɛsan ɛma Jacob mom ɛna ɔkoto sɔre Esau ɛma Esau nyame hyira no ɛma ɔde ne ho ɛma eduru sɛ bi kora Jacob firi sɛ ɔno paa na abe ne ho nti nkɔɔkyɛ Esau nyame Esau ka kyɛn sɛ wɔwɔ gyapadeɛ no no nneɛma a wɔne sa meme deɛ dɔɔso kyɛn ho deɛ nti wodeɛ fa wo deɛ okay mfa me deɛ bi kɔ wo deɛ no kuru sa me deɛ dɔɔso kyɛn ho na Bible sɛ wɔyɛ ne nua Jacob atuu na ɔmu mmienu nyinaa sum papa yi no need to firi nipa so na sɛ na adeda nkwa kufu ado 2015 adifo no bebree hyɛ nkɔm sɛ no meda no so nya de obɛtumi ayɛ president da me ni si a yɛmi hunu yi ba yɛgyina mu bɔmpayɛ eti ahayi no ahani na mebisa sɛ one wo sɛ wo kan baabi sɛ Nyankopɔn ka sɛ adifo bi nhyɛm kɔmtoro enti mi ma sɛ bi akora wo die yi nyame na se hyɛ saa nkɔm no na bi a ɛma ɔmo saa false hope ɛna deɛ tɔso nso mienu no sɛ nyame nipa foforɔ bi so entimi mmɔ mpaeɛ ɛna ne deɛ wo huni ba kwa me da ase
Deɛ wabusa no wabusa asɛm a emu odu paa babra kwamiti adiifoɔ 400 ne nyinaa nkɔmhyɛ no odiifoɔ baako bi so nkɔmhyɛ bae saa odiifoɔ baako ne nkɔmhyɛ no ɛno ne nkɔmhyɛ ne ti mu paa ɔka ne sɛ ɔhene Ahab stay na me mahunu ɔko na wokunu bɛdi nkugu wɔno ne ma Ahab hunu sɛ onyame te na konyam ɛna na honhom gyina n'anim ɛna onyankopɔn se mepɛ honhom amana kɔ akɔdaadaa Ahab ɛyɛ Mikaia ɛna ɔpresente saa asɛm no enti Mikaia deɛ osi so bia ka kyerɛ Ahab sɛ ɔko na wokɔ no ɔnsa mma sɛdeɛ ti bia wobɛwu ɛno na ma asɔfo panin no a wɔno wɔ hɔ no ɔno ahyɛ nkɔm sɛ Ahab nkɔ na obɛdi nkonim no ɔbɔɔ Mikaia asom no now bra kwame wasɛm ni sɛ nka nyankopɔn ɛpɛ so ɔfa me nkɔmhyɛ yi so ɛde daadaa manyokuo bi a anka nyame bɛka kyerɛ me sɛ ɔwusu bɛmpa saa deɛ yi a ma mu wahunu yi mepɛ sɛ mede daadaa wo m na mede gu ɔm anim ase ka nyame bɛka kyerɛ me sɛdɛ mebɔ mpayɛ ɛma amanyokuo foforɔ ɛyɛ MPP foɔ mfitiaseɛ no ɛberɛ a wɔn ba me nkyɛn no na mebɔ mpaeɛ ma wɔn paa mebɔ mpaeɛ ma wɔn na Awurade kasa kyerɛ me sɛ minyae san sɛ ɔntwusu owura awomia at this time Awurade ka kyerɛ me nam sɛ meyɛ onyame diifoɔ na meyɛ ɔsutie ntimi tie yi Papa na this not the first time because time na Samuel ɛbɔ mpaeɛ ama Saul na meka kyerɛ Samuel sɛ ɔnya mpaebɔ na ɔbɔ ama Saul no nkɔfo yɛ ɔno atwusu no na mmom ɔfa horn of oil no nkɔ gyesi fie ɔbɛkyerɛ de nipa ɔno nyame atwusu no the same thing na Awurade ka kyerɛ me okay ɛna Awurade ma mehunu sɛ ɛyɛ John Dramani Mahama ɛna saa bere nyame de ɔman ɛhyɛ ne nsa ɛno nti ɛna ama nhyɛ nkɔm amfa owura Bawumia ho no nti obiara study me owusu bɛmpa so many times ɛna nkurɔfoɔ pii a me interview a meka sɛ me deɛ menhyɛ nkɔm me deɛ menhyɛ nkɔm saa afiwe menhyɛ nkɔm fa abatoɔ ho me deɛ menhyɛ nkɔm saa na meka san sɛ deɛ na meyɛ de mpaebɔ na mebɔ ama owura Bawumia no nneɛma na mehunu no na nsisi so nneɛma na mehunu no na nkɔ yie ɛso na mebɔ mpaeɛ ama no tel sɛ Awurade bɛka kyerɛ me sɛ menyae ɛna maa megyaeɛ Papa 2015-2016 afidie yi aso yɛ di nkɔmmɔ ma aka sɛ Nana Addo Anwini a yɛmɛhyewa so ɔdan wei sɛ ma no butusu no sɛ nkɔmhyɛ no amma mu a Papa meka asɛm wei di akyerɛ wo wei nyɛ first time nyame nam me so hyɛ abatoɔ ho nkɔm nyame nam me so hyɛ abatoɔ ho nkɔm koraa na sɛbi nyame mpagya me nu baabi a meduri yɛka se yɛka no koraa nyame yɛ me danseni me spiritual fathers ɛyɛ me danse nyame nam me so hyɛ abatoɔ ho nkɔm na menidi prayer ɛwɔ prɛmpa Assembly Hall that time koraa na menim adeɛ fɛ ne politics mekora asɛm na mekaa yɛ wɔ asɔre dɛm hɔ menidi prayers no memante me ho ase ɛma ɛpɔn yɛ mesɔfo panyin twi m'anim paa sɛ na deɛ nsɛmhunu na mekeka no saa no ɛnso yɛkɔto aba no a adubu ahennu suyɛ no ɛnam sɔfo panyin hu sɛ no me ba ketewa yi ɔyɛ odiifoɔ ɔhu saa adeɛ no ɛfiri hɔ kɔ nkɔm sɛ bie ni hɔ no mɛfa abatoɔ ho a nyame nam me so aka afa nkyɛn meka ne sɛ Awurade animonyam ɛnyɛ ahomasoɔ ɛwɔ ahonkasɛyɛ mu ɛna mede kasa yi even ɛnyɛ Ghana ha mpo a amaama foforɔ aka Amerikafoɔ abatoɔ yi mea nam gyina ma sɔrɔ dɛm kaa sɛ mebɔ mpaeɛ ama Trump na mepɛ sɛ Trump ɛwini but me man sɔfoɔ bi frɛ me meka kyɛm sɛ Trump ɛna ɛbɛwini ɛma bi mpo ɛba abɔnten bɛkae ɔhu saa adeɛ no enti gakwaa me adeɛ ne deɛ saa na woka wo baa me susu me busaw sɛ na NDC foɔ so wini a gakwaa me ɛdeɛ na mode bɛyɛ me wusu bɛmpa I was me say sɛ wobusa me sɛ sɛ deɛ meken wano deda sume na so sɛ NDC foɔ awini na MPP foɔ kɔ wini a ɛdeɛ na meka mekɔ 2016 no mede masɔre too so
enti se dia na me de to so e na me so me busa se NBC post wini a ɛdeɛ sɛ yɛne ɛbɛn wɔ no yɛbɛhyɛ wɔ animonyam na afei wasɔ yɛn nsa na positions ni bi wɔ hɔ a wode akɔ ne yɛde ɛhyehyɛ hɔ ɛnyɛ me na animonyam no ɛyɛ me dea ɛyɛ Awurade ɛne yɛde animonyam no bɛma no kan sɛ ɛnyɛ me mepɛ ɛna mede yɛde me yi bata yɛ Awurade bra kwa me enti no we de yɛde bɛfɛ mu ba bra kwa me ɛno kwase me wo mu ne sɛ Nyankopɔn a menum mienu ɛsom no no ɛnyɛ obiara ɛna ɔgye deɛ me kan edi ɛno no ɛnhame ɛno deɛ sɛbi ɛso obiara ne believe ba me owusu bɛmpa a me ne wo kasɛ wa ho brasie mu nya me nkwa me ne odi fo Ghana ha ɛna nya me nkwa me ne ɔsɔfo me wɔ papafo bebrebe a ɔmo wɔ manim a sɛbi me mɛ ɔmo but ɛso obiara ne akyɛdeɛ ɛnya me de adom no nti me mɛkyɛdeɛ ɛnya me de adom me no minim sɛ abato nsɛmu ka ho bi san sɛ brɛ nyame frɛ me no ɔnam me sɔfo panin hyehyɛ nkɔm kyerɛ me sɛ nyame afrɛ me ama amammuo ne ahennie ebi ɔkora me bɔ mpaeɛ a metumi hu scriptures ɛwɔ m'ani so mɛfa Bible a menkenkan no na ɛyɛ amammuo ahennie ho nneɛma te sɛ Daniel mo nsɛm ne saa nneɛma no saa nti nim sɛ ɛno ka me frɛ ho nti mansua mfiri obi hɔ dakwa me enti no sɛbi mpɛduaso menhu ya menka yɛ nima hunu na maka no Onyankopɔn se ɔman ɔde ama yɛ papa John Dramani Mahama NDC ɛna onyame pɛsɛ bababe sɛ enka wadawuma saa ɛkyerɛ a yɛkyerɛ wo no sɛ kyerɛ na amamu a enka wenum egyina betumi aba ɛna mebisa sɛ ukyerɛ no mu na bi anyame bu afuo a wabɛka nkyɛ sɛ makoa gyampaabɔ no baabi a abɔkɔ no bɔkɔ Dramani Mahama hɔ mepa kyerɛ baabi okay ɛkyerɛ n'akyi ɛso still na me ne vice fine nso ɔba wasɔre koraa na me soso mekɔ no hɔ still na me bɔ mpae ma vice ne MPP ɛkyerɛ ne nyinaa akyi ɛne ɛsɛ papa nkɔmhyɛ yaba ɛni paa na ɔba ha no ɔne mbɛdi nkɔmmɔ no sɛ meyɛ obi a yawdie na nka mede bɛka asɛm yi a ɛnsɛm ɔde baeɛ no deɛ nka ɛdɛ paa o ɛnsɛm ɔde baeɛ no deɛ meyɛ obi a m'ani biri sika ɛna meyɛ obi a mepɛ biribi ɛna ɛnyɛ ɔdɔ na medɔ me man Ghana ɛna ɛnyɛ nyame na mesuro no a mepɛ sɛ menante nyame kwan so a kade ɔde bɛgu apono no so deɛ papa anka nyɛ ɔde ketewa o ɛso so meregyati ni nyina me se de mempɛ na baba panimpa na wo kan yɛwɔ sɛsɛ na adanko Akufo-Addo yɛwɔ na bɛdi akyi Dr. Mahmoud Bawumia yɛwɔ Miami Maame Chief of Staff ɛwɔ hɔ yɛwɔ party chairman ɛwɔ hɔ yɛwɔ ni secretaries ni adeade ɛwɔ hɔ yɛwɔ ni ministers ni adeade wɔ hɔ yɛwɔ Council of State chairman Council of State wɔ hɔ deɛ ne bayi papa ɛno deɛ mentimi mfa nto dwa san sɛ yɛ no yɛadwuma na yɛyɛ no mpanimfoɔ baeɛ hɔ na wotena radio so na aka na abɔbɔ mu din a obi ba hɔ koraa na oni didi ofiri sɛ ɔbɛ wo so bɛmpa no kwa ɔbɛkɔ akɔkra koraa ma obi ahu sɛ sei ba mpanimfoɔ na abɔbɔ mu din na kuku dam no a abɔbɔ mu din no bɛsɛ pani paa ɛba ha na ebi a yɛwia abatoɔ no a mɛbɔ nipa koro din wɔ radio so na woyɛ mbɛhyɛw ɛno mpo ebi a wo nko a na ebi a me ne obi hyia na maka kyerɛw menka ɛma Ghanafoɔ nyinaa nte san sɛ sɛbi mpɛduasa sɛ wote nipa no din a papa wanhwɛ abɛteam meka no kora kyerɛ enti ɔba na nka ɔde sika ɛbrɛ wo sɛ dane nkɔmhyɛ anaa ɔsɛ na nka ɔde sika ɛbrɛ wo anaa boa mu adeɛ bi sɛ dane nkɔmhyɛ anaa sɛ na wohu sɛ yɛ no yɛyɛ asɔfoɔ a yɛnim twerɛ no bare wohu sɛ sɛbi yɛnnuanom politicians no deɛ ana ɔmo firi sɛ humii no wa wutumi dane no ɛde yɛ deɛ wopɛ ɔhu saa deɛ no ɛna na ɛyɛ ne sɛ yawdie ɛna ebi a mede yɛ saa nti mpanimfoɔ na ahyia mu ɛna ɔmo decide ɔhu ɔmo nyinaa firi sɛ yawdie because ɔno mi di nkɔmɔ nyinaa no deɛ na wɔn san do fa nyinaa yɛ yawdie anaa
ba me manu se nya yawdi da bi me ka se nyame ni monyam enya yawdi se yawdi a papa se ba ha no anka me no nya fine nka me ma wufi nka me no enya ne ma bi a ne ye ekukudru da bi nya yawdi o da bi but enya nyame na cha ana misimi nyame akoa nyame ntimi nka na me meka bi ese nyame bu befu me se nyame bufu Samuel no me pese nyame bu befu me go ye djuma na ye no wan hwe yie na wo ko ye de nyame se menya a wan hwe nyame beteam nyame so team a ensem bibiri enti no me obi ntimi mfa sika ma men se san komhye na ntimi mfa sika ento me nkomhye na nya yawdie nka yawdie a kanema bi a nyame na me so hye nkomfa NDC ho enema bi aka bedi de manima e free MPP for ho no anya anka metimi aka se anka ye pa but enya no na me hwehwe ne bi dia me catch any plane so pani ye de wiase nyina akra mamia enam sa asem ne nyama asem nti no mintimi nya ho hwe e ye rade nti me srew mintimi nya ho hwe na me ni wie ye ni nyina akro so bu sam sentine kra ha no am so pani mintimi nya ho hwe mintimi nya ho hwe ade ne de rade so de ama o ma pani John Dramani Mahama ni usu bempa mintimi nya ho hwe ba amemu a mo be don hwe ba kokra amemu obia emfa ne sede tie ya Ajoze na sa amemu obia emfa ne sede tie ya openi ba de beba mu okay bempa say anybody yes so obi papa anu adwembone openi aba no ya tokura wie aya to wie oh no eba abam kura wie papa mate bema obesan afre me me fraud do ana me fraud do I don't see me casanan for challenges are enyi usu bempa oboa na asofobia usa obo asa ye ni tie na afi fra na aye taasi na we be enti papa nyami shisham o shisham papa me da ase no pay me da ase Prophet Dr. Isaac Owusu Bempa Glorious Word and Power Ministries International so pani na ye na atwen komo na mama